asomdwe ane yɛpɛsɛ bɛbɛta asante ane brahafate ka we yɛnyinaa ka yɛmma na nana so ne na ne titu yɛ Techimanhene no yɛayɛ nim abakɔ asɛm sɛ na okoko odi kan ɛna ɔne yɛbɛkɔn na sabi okoro bi di nana nsɛm na sɛ nana deɛ wɔkan na meka sɛ nka wo hwɛ a na me nso da kura anwene sɛ Israel bɛka sɛ na deɛ yɛ free the Ebola has bakɔ patantɔkɔ hɔ pɛn obiara ne hɔ so dɛ nanso mmerɛ no sesa sɛ wɔka sɛ Hong Kong and British 100 years ɔsɛ yɛ duma deɛ no saa bi ne yɛka sɛ ɛsɛ nana ɔno ne pɛn so yi otimi yɛ bibi ma ɛboro ahafo ɛne asante ɛkoro yɛ bi bɛda ntɛm yɛn nyinaa yɛtumi atu anamɔn because yɛnim sɛ before 1724 na kuro no Techimanhene na ne deɛ na ɛkoro na bae na maa wɔn nyinaa sisi nti sɛdeɛ yɛyɛ no baabi na ebi kura so si mmamu ha no yɛka sɛ otumfoɔ ɔnso pɛgya n'ani na wɔnhwɛ na kwan yɛ de fa so a ɛbɛma koro yɛ abɛdeɛ ntɛm yɛka sɛ tete saa na teɛ nso ɛnɔma no nipa yɛ dɔɔso na nɔma so sesa meyi sɛ sɛbi yɛ starte ahenni sei na otumfoɔ ne fie nti sei na bi aketewa bi nanso nipa mu tere na nsɛm so tere so na kyɛ sɛ yɛ ban nɔma mu anaa nɔma ɛsesa kakrakra nti me deɛ meka ne sɛ me nana no prako sɛ ɔhene bɛkɔ fi nti nana no me prako ayɛ nana Asantehene mensa bonsu ne mogya no me prako anti sɛ meka na meka sɛ wɔde saa koroma me a na wɔntontwene sɛbi biribi na ɛyɛ a mentimi ntra sɛ me mma ɛna boa no me nana ne mensa bonsu prako a megyina ha me nana yɛ abrɛfi ɔware nana kwantwitwi nti nyinaa nana deɛ ɛfiri tete nyinaa akonnwa yi yɛakonnwa nnɛ yɛsɛ wobɛnya sɛ adwomfoɔ awo ade ɛforo na nana apoku ade sika ne prɛn so na ɔno ne mogya ɛna abɛdi Techimanhene kadeɛ na ɛfɛ sɛ nana no abɛbie na no aka biribi akyerɛ sɛ me nana kuro yi fa na bɛsom kɛfɛ ɛte sɛ animuonyam no nyinaa abɛka nana ti kakra me kan sɛ nana odo anim apɔ nka tetedeɛ no nana sogya ɛpɛ sɛ kae no deɛ ɛgya n'akyiri kakra ɛhwɛ deɛ ɛsisi sesei wɔ aman so amanɔne ne yɛayɛ ma mu ha na nka yɛmfa no nyɛ adwuma na deɛ nana kae sɛ sɛ nyinaa tumi yɛ baako a kam sɛ nsɛm bebree wɔ hɔ a nka ɛbɛhu no n'anim bɛda hɔ na nam sɛ saa nnɔma nketenkete wɔ ɛma nnɔma bebree ɛnkɔ yie nti me nana na meka kyerɛ sɛ ɔmpagya ne ti ɔmpagya n'ani na saa asɛm a yɛka yɛnhwɛ baabi mfa nto na sɛbi sɛ ɛhɔ koraa na ahemfo mmienu wɔ a ɛbɛtumi aka sɛ saa ne ɛteɛ deɛ mo nyinaa moyɛ adehyeɛ wɔadi na wɔani hɔ a wɔani mo nyinaa mofa nso nana Techimanhene na ɔnso mfa mɛboa me nana no prɛko na nka asomdwe aba yɛntɛm deɛ meka I'm saying, I don't say I send you. Nana, a change your hands from Kai. Or say, ye by say, and you've no war, Tanoso be holy. You will be a one war, you must buy air canal. You may still truthful, they call you one fast one. One day, Gina be always making up a boy right in a house of peace. I don't know, but one wants to buy it in a canal. Because I don't think that's what kind of question. No, two was well, the man and say, so can I miss Marty? Now, come in, maybe no that. Tell me, Pedja, all my you are mine. You are your plan, come on. Leave mouse you be so. Almost a moment you have with my house of cheese. It did not change you in the kind of who do for Amma. I may see. I feel not that you know the organs, so I said before. So also of a slabby. You cool a fugitive. Cool idea, you're not dear. No, that was in the what they buy. They are not changing family delegation by. Yes, some back home for the panel. You know, Obama never
One see a man. Every time I say, I am so. You don't you can as any more than once, my dear, copy with him. I am a cancer. Or maybe I said the corn in the teacher. And yet, Johnny, you can say, aside behind the yacht, the cement tour, you're going to cool. I shall be by conquest. And you can say, come about the Dragon Adia. Jatra was a woody at the University of America. Woody at the two guys of Macula and Naman, you look at Babachi, and I'm the same as a song. One of cows, some part, and a boa.